abusia for any adofo mema obibia akwa abasonko de ebatoma GH so Ghana wahala dwumede na ebre asosamosomfo muni aba epesikapa enenso mede ebesomo se de daneda ye no na yeji adwase jana te se ensema edi atentwie o meyimu na yede eba ebebesomo na abusia for na de ya kasa ye papa ye nua be ma ye bibia wo chiame kwame wode nsem bi ababetu edwa a chese ne nsem no emu no ama Ghana fododo na ese ada bi o den na walking na enye wono nkwa de sesei nipa ni omani ejina ne sokwapo se wono wo chiame kwame no podie wono wo ye normal person na yan papa Reverend Obofo wono akwapo ye nyame nipa na ono susu emre bi wasa ono susu video circulate ya na ono so ka the same thing no edo na ama chese Ghana for etwe ensem no musre ene abasa na yan papa Reverend Obofo ni video nim no wode nsem bi etu dwa se we ye Christian and you find say wo pray anase enyoma bi ehu enya wo se wunya sika ena ebiom susu edin heaven there ema wo bia ememe de ndcv wo use some word bi ema a foolish person bia ndcv because as I see so there wo dia ene say wo bedi ye na wo benya edin ene eye sika na ensem we ena ama ye papa ye wo chiame kwame so de ne de bebe boss on ama dodo na say ada bi o say then e ko does it mean say heaven any hell exist ana entisese no eya bible ni mu asem no eni kwan say ye disu biem ana say eya ade a ewo ho no na sofo no na kata ye ni ama ye hu say eya ade a ewo ho na abusuafo ansa na ye be konkomo twitwe mu man ko tie ye papa Reverend Obofo na nsem no ebra na ye ba ye beto aso eni ama mienu pe ena wiase a waba ipe bi Cash. eni ama say Mienu. Baby From the Rema. Sika edin. Na amakwasia bia anka nkyere wo se. Ya ba asasi so be pay heaven. Oh Jesus, speak. Speak. To ba abusuafo sei ena wodi etu eye edwa na me wo me papa eye apostle Ajaman Prempe or the Bible Church of God 7 they were in crime. Kaswatuba Junction, Ewa Yakache, Hanoma, Yeneno, Ebetri Komo, Afa and Semi, Emu, Enti, Kaimuni, Bura, and Semu, Emu. Apostle, Emo, Papa. Yeah, me and some dear. Where's Papa? Apostle. No, we are Bibia Boko, Pan. Some young girl to me. Now, also, so Bibia than the Kwaswa. I need Christian. Don't teach me. The Christmas. The Christmas. Now, Mommy. Obia, we Apostle, Bia, we. Ede young Ryan you and Tema and Lisa. Yan share yan papa Reverend Obofo, then some more dear Baba to a jam. And dear, no so yan papa, your Chiame Kwame, or no so Edene dear Baba Boswa. Also, women in the same year line in what so no, according to Chiame Kwame, no, a banny believes say heaven and hell are one G. Sanyo manu endi na ya papa so de ne se nipa wo ba asasi so wo de ne edin ni sika na heaven de e ma kwase bia se bi mfa eno meme cheche wana se eno meme ye we yi no de na betimi aka e de afa wo do mo ka no kure bi ewo mu ana yo mo careful edika yo mi sha ba ya de se ya wato nsa frɛ me awie se ye metwetwe nko ndi amnika nchi ahefo ne atifo na Ghana for Insha I think so. Cameraman, Jamaica. And engineer, Asante. Teaching for you, my doing Koso. Director, I'm sending a year and Mabusian and Mwang. This will make me show. Sigaba. Apostle. If you are son, a could be here. Okay. When we know me, I am Mama. We said, well, I can't say. Sansa, someone. Nipa bebe be ba bekeka. Okay. So, na me kan yo ayinum ahinye no. Do we nyina asam no akoy almost the same. Na say have bi bia you are. Owurade Yesu kan. Jesus buy one condemn ska. Okay. So what? One condemn ska. But Matthew 6 verse 33 was say mo hwehwe osoro ahinye ene tene ne kan. Na me di hia mu nyina ebe kam
so hwehwɛ ɔsoro ahenie ɛne tene ne kane na me de hia mu nyinaa ɛsan so ɛbɛka ho na kyerɛ sɛ ɔnkɔ dɛm ade no ɛyɛ tu ba de hia kɛseɛ wɔ mu ne sɛ ɛnkwa yɛ ɔsoro ahenie no so ebi sɛ waka kyerɛ yɛ sɛ sɛ yɛnya wiase agyapadeɛ nyinaa ne yɛhwere yɛ kraa ɛfa so bɛn ɛna wɔ so so enti ɔsoro ahenie no waka sɛ ɛwɔ hɔ yɛni kan hwehwɛ yɛ no first ewiase kura no sɛ nipa ɛbɔ mba ball te sɛ World Cup African Cup nfa African Cup ɔhu yɛbɔ ade ehia wɔ mu yɛpɛ nipa obedi first duoni first no ɛna yɛde ayi abotire ne bɔ wɔn na yɛ kuridi wɔ eti ɛno wɔn hia ɛsene sika a wɔbɛgye akyiri ɛkyɛ no wɔbɛsɛ ne sika deɛ but first no title no edin no a wonyaayɛ no adepa no a wagyeɛ no cap no ɛne the main source so ɔte aseɛ ansa na ɛyi cap no akyi no yɛama wo sika anka wo sɛ woanyere wo ho ampere ani first a saa sika no yɛ dɛn wonya ɔhu ɛti saa ne nyankopɔn ahonyɛ ntie saa no ɔsoro ne asaseɛ yɛfoɔ no waka ato hɔ so enti sika ɛyɛ very good wɔse wopiri nya wɔ awie a wɔde deɛ aka no ɛdɛ ɛbɛka ho wɔde sika nyankopɔn na de bɔ sika Haggai chapter 2 verse 8 wɔse me na sika ne bitɛ ɛwɔ me na ma obi di yie me na ma obi di hia me awurade na me yɛ wɔ nyinaa so eti nyankopɔn dwuma yɛde sika na ɛyɛ wo kɔ aware a yɛde sika na kɔ aware wo po ba awa no a ɛyɛ sika wo de aseɛ wo adwuma bi a bɛyɛ biara sika na wo pɛ ɛwɔ sika adwuma no me bo ana ɛni sika deɛ yɛnkɔ yare so na kwan bɛɛ so na wo nam pɛ sika ɛno ne problem so ɛdi asase so edin ɛne sika ɛnko na sɛ nti yɛba wiase a ɛne sɛ ne na Kristo fɔ nkɛyɛ mɔbɔ pɔmpo ne kan na kɛyɛ ne mɔboa afɔ koraa yɛ asɛ sɛ yɛ ɛyɛ tutu bibia ɛyɛ heaven bi wɔ hɔ hell bi wɔ hɔ no heaven wɔ hɔ ɛna me ba heaven wɔ hɔ so nti woka Matthew 25 na papa Yesu ka sɛ bi ɛmuna ɔde mmabaawa wɔfrɛ sɛn nkɔfo wei ɛka asɛm bi ɛyɛ nipa a wɔn bɛgye n'adi ne nkurɔfoɔ ebɛdi n'akyiri wɔn nyinaa wɔde verse 1 no baa bɛsi sɛ kɔm de mi wɔn mu aduane ani su kɔm de mi wɔn mu nsuo anom ɔmo bidaade gya mo ama ɛmo ma bibi akate ma dɛgya wɔkeka nsɛm wɔn nyinaa wɔwie koraa ɛna ɔbɔ mpɔ sɛ na wɔn nyinaa bɛkɔ daa ahoyɛ mu na nipa tenene no ɛbɛkɔ daa nkwa mu daa nkwa yɛwɔ daa nkwa no kyerɛ asetena pa ɛni awie ɛno yɛ fɛ no hɛɛdɛ so eti wɔn a yɛ ade yɛ tene wɔ wiase no wɔn na ɛbɛkɔ onyankopɔn adenyɛ mu so eti wɔn na ɛkɔ mu nti obi tena asase so na ɔka sɛ saa nkorɔfo ɛyɛ ɔfrɛ sɛ ɛne deɛ ɛho nhia na emom nipa adi sɛ ɔbɛgye di ɔbɛnya ahonyadeɛ Yesu Kristo ɔbɛ wiase no ahonyadeɛ yɛ sɛ Paul ahonyadeɛ sɛ no nyaa Peter no asomafoɔ no wɔn bɛpɛ ahonyadeɛ o na mo de wɔn bɛdie wɔn bɛ fira deɛ bɛkata yɛn ho ɛne deɛ yɛde bɛtwitwa yɛn ho anaasɛ ɛdan baako bi na ɔbɛsi mu akyerɛ mu a fine kaa baako bi kane sɛ kaa wɔn ma kaba fɛsɛ ne yɛ mpɔnkɔ ne mfunumu ɛna obi ti kɔ ano nso na ɔmo tenatena so hɔ so ɔde aseɛ wonya kakra na afei no wɔhwehwɛ ɔsoro ahenni ne ntere ne kane ansa so eti wɔn ma mɛpere wiase agyapadeɛ wonka sɛ Matthew chapter 4 no ɛmena Yesu wie fasting 40 days and 40 nights ɔbɔnsam honhom de ne kɔ sɛ bɔnsam sɔre hwɛ ɔsɔre hwɛ deɛ wɔn a meka ne sɛ wɔde wiase emu animuonyam sika edin bibia akyerɛ Yesu wɔsi wɔn nyinaa no na nkɔnkoro ne sɛ wobɛtie mi na wakoto me bi a mede ne nyinaa bɛma na krasi ka kyerɛ sɛ kɔma firi nso kɔ so na koto onyankopɔn no nkɔ na wɔsɛ wɔsɔre ho
Yesu amfa no wanto ahonyade so wo dia se e one fa no wanto ahonyade so no ena oye adwuma no se ne esefata enti wo kasa wo di ewiase we echi emu sika ne agapade according to Matthew chapter 6 verse 24 awurade ka se bi pese me kan ma obiate Matthew 6:24 eno asem pa wo se ehwe ni because ewiase we bi akodo no we aben wo so obiara ntimi nsom tie o obiara ntimi nsom awura no mienu anyesa obeba tabako na wado baako anase ode ne ho beba tabako na wabu baako nso antia montumi nsom onyankopon ani ahonyade anase mamo no ahonyade sika no ya de no ena ne ye kaboma ne kasa baako royal mini no ye mamo ani ahonyade ese wo se wotumi nsom ni mienu enye ohunya nchen ewurade na ekon enye se wonipa wunye sika enyo Kristo ni nye sika enyo nye sa na meka ewurade wo se wosum ni ya what back ho ansa ewurade ni sika mo no hu se wase tintim go sika we ebeni pemu a ne na gra asesa edi se wo tintim na wo kokun sho ma na wo wi dan ho nyankopon asemu a o disika ma wa edimi bi won sa obo o nyesika kwa so no nyesika kwa no dai because we are saying who say onam kwa so no emu ode onya do pay so edi wosura hie no e most important na me no mo say asofo ebinu etumi kasa kasa we are say friends edi any sika enenia so okay Ecclesiastes chapter 4 verse Ecclesiastes chapter 2 verse 4 now. Was it Mississippi and bebre me yanko bebre me yemfu bebre me nya enwan and entwe ene niema bebre ama afeni kwa edos na me nya sika ma ne boroso esene wo ma yedi manimu nyina obi enu amu wo sika chebe yanko so na de ma so ame wona so kan say ni nyina ye ehugudie mu ehugudie one day we are say japade no wo benya sika wo nya ba na kwama so na benya na da behu no mefa ye mampani da JJ Rollins enye example kakra ono emra obekọ wi JJ betra kunya so for 19 years no wo wi a okọ no nye hie no wo ka wo pe richest man in Ghana, about 40 or 30 richest man in Ghana. JJ Rollins or Dimo Akutebi. Trump, open, but we came into this world nothing, so we shall go nothing. What do you say? Young baby, I'm an uncle, or what time? Or car. What will be or be? Nina, your uncle. It didn't come over. Onipa wi a ye de ne sha da kan ye nsha he ne na tun sa because wo fu ma me ye gba pie to kula ne bi nchaw kan bu ne bi nchaw chale wa tempo ne bi nchaw hwe ni pa una de ba e de wo kon so a e se ye de hwe e ma wo to bra be bre ne nyema wo nya ni na ayo obi dia o jana sa si so this means enyema nyakopon na agye go e se se nyo wo ba no afa ma okay. Apostle, we didn't join me. Person me who say, you know, yes, a Christian, and I need power to us. So, Obenya said to him, upon who say heaven any hell, and I say heaven any hell in you. Like, as I say, yeah, share my papa, or Chiame, Pam, and somebody I was on one Jim, say heaven and hell, or your uncle for on Musua. On our daily lives, she will go on, because oh, me, Nipa do one who are Nasa. Who are you be and will be heaven in hell anyone? And a Christian, you will be a Christian, and as a wee nipan. Also, when you start drinking, oh, Tim say, heaven anyone, hell anyone to go a brother said, who pay a beer. Sigapa, oh, dear man, my son said, when you say, Unyanko Pongo, and I want some series. Oh, it was some more any.
na adwuma ne sɛ ɔmpɛ sɛ obi abɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn ɛna sɛ obi ɛbɛtie na ɔnya daa nkwa ɛnti asɛmpa no a Nyankopɔn de aba nipa asase so no ɔmpɛ sɛ obiara ɛfa saa asɛmpa no wote aseɛ ɛnti no ɔnam kwan yi so afa nipa bi ɛna ɔmo kyerɛkyerɛ nsɛm a ɛdi nipa bɛkɔ ɔsɛe ba nipa no ɔnhu ɛna nipa no so bi kora yɛ asɔfoɔ paa yɛ ɔmo kuta Bible gyina sɔɔ dɛm ɛkyerɛkyerɛ nipa ɛnso so ɔmo ɛka nsɛm bi a na kyerɛ sɛ ɔmo nam Nyankopɔn kɔ ano so koraa so enti wobusa me saa no a na mekyerɛ wo sɛ ɔbɔnsɛm na de wɔ mu nyinaa yɛ adwuma hwɛ 2 Peter chapter 2 verse 1 to 3 verse me kai 2 Peter 2 verse 3 verse 1 to 3 yenti ye awurade eka 2 Peter yes ɛnie wɔse akyerɛkyerɛfoɔ atorofo awie yɛbɛba no na diifo atorofo nso wɔ ɔman no mu sɛdeɛ akyerɛkyerɛfoɔ atorofo nso bɛba mu no wɔn na wɔde ɔsɛeɛ fɛkusɛm bɛba abɛhyɛ mu na wɔapa awurade a ɔtɔɔ wɔn na ɔgye wɔn mpo kyerɛ sɛ wɔn de nsɛm bɛ wurawura mu asɛe asɔre bebree wote ase wɔn de fɛkusɛm na obi a yɛtɔ wɔ abɔden kristo di ni mo gya abɛtɔ wɔ abɔden na wɔn adaaw na wɔn atwewa asa akɔ wiase ama akɔyɛ deɛ ntere na wɔde ɔsɛeɛ a ɛbɛba ntɛntɛn aba wɔn ho so nti wɔn a wɔkyerɛkyerɛ ntɛkyɛ bɔ ne nyinaa no God will punish them they are in trouble but they don't know and if you tell them or advise them they won't take it okay verse 2 no wɔsɛ na bebree bɛdi wɔn akɔhwesɛm akyi nsɛmsɛm na wɔn ka no nyɛ akɔhwesɛm na wɔn ka sɛ wɔyɛ akɔhwesɛm nipa nso di akyire nipa bi agye akɔhwesɛm no wɔsɛ nipa bebree bɛdi akyire na wɔbɛka sɛ hɛbi ni hɔ ɛnyɛ akɔhwesɛm wobɛ wiase abɛgye di ne nyɛ sika nyɛ dapadeɛ wowura na akɔ na wowu na wokɔ ɔkɔ baabi a wo nipa no wokɔ wonim kwan wonim baabi a wokɔ yɛtu fam yɛde wahyɛ hɔ wohyɛ hɔ adaka mu yɛtu fam ɛne yɛde ahyɛ fam wɔ ne yɛka ne ti agu so ɛne yɛsan so ne concrete akata so aka hɔ ɛna wokɔ akɔntuo bi a wotu a wontena rupiri wontena kaa mu wonante fam mpo ɛne wakɔ woda hɔ nkasa nyɛ hwee Nyankopɔn agye wo power no agu wo nsɛm so wɔsɛ nipa bebree bɛdi wɔn akɔhwesɛm akyi ɛte sɛ wɔasi a wo sɛ electricity foɔ ma light foɔ ɛdeɛ ne bɛtumi ayɛ bio wowɔ fie na anadwo kanea fɔe ɛdeɛ na bɛtumi ayɛ yɛgye power no a saa ne Nyankopɔn yɛ nipa wo power ne home na ɔde ama me ne wɔ ɛna wɔyi mu a yɛde kasa yɛ biribiara kɔbɛ wɔgye ne sɛ pɛ woyɛ nipa bio yakofo yɛtutu kɔm yɛ de wahyɛ hɔ wodi a wɔatumi de hyɛ fridge mu sɛ 3 months na ahyɛ hɔ 4 months 6 months ebi kura more than 1 year na wo sɛ wɔn nyinaa akyi no yɛbɛtu fam yɛ de wahyɛ hɔ ohu na wokɔ ɛdeɛ bɛ na wɔakyire owuo n'akyi ɛdeɛ na wɔ hɔ yɛne nipa kaa sɛ owu a na sa ebinom biribi a fɛ no reincarnation yɛsɛ wokɔ owu a wokɔ a ɛwɔ mu a na wɔsa aba ne abɛwo foforɔ na ɔbɛtena ase na wasa ayɛ adwuma no akɔ wɔanya mmoa asɛm ɛne nkwase asɛm ɛna nipa ɛka ɛde sɛsɛ akra ɛsɛ nipa adwene ɛnyɛ nokorɛ saa ɛnyɛ nokorɛ saa so ɛso ebinom ayɛ dɛ ɛgye ma mentoa so wɔsi na nipa bebree bɛdi wɔn akɔhwesɛm no akyi na wɔn ti wɔbɛka nokorɛ ɛkwan ho asɛmbɔne saa nkurɔfoɔ no nti nokorɛ kwan nokorɛ asɛm yɛbɛka ho asɛmbɔne ebi si yɛnte asɔre ɛdeɛ nti na ɛsɛ sɛ nipa wokɔ asɔre akɔpɛdeɛ wokɔ asɔre ɛsɛ wokɔto connection offering ama ɔsɔfoɔ na ɔsɔfoɔ no deɛ ɛsi dan ɔde ayɛ ne ho yie ɔtɔ kaa na ɔtim na ɔde yɛ ndɔmɛ
o kwa ko yi tutusuo bi do ma so ko enti se o yesa nti woni nyina wo de daadae wo mo kasa no kura pan no o mo se no o mo ka mo asambone etu mo kwa sori o bi o gan ha wo san cheche no ade cheche nipa bebre ja ya sori kro nipa bebre ja ya sori kro ani etipi na oni nipa na wo yesa no me ka we your friend CSF common sense family for so o ma ya mo nipa bebre ja sori no o so nipa bebre be di wo mo ko hwesem na chi oh akoyi se wo mu di eche na ekoso so ama se wo ni mo ho wo se nkwa so nko to correction mo sofo na ntutuso bi ni ba bu correction mu ya bi nyina asori kwa ye timpo se so o kwa asori ni ba bu kwa kan sa so na wo ni se ska wo me so wo ene wo ye bilonia o ska wo abofoto wo bi aka ene ko fo di sika fini America ba Germany any Europe and Ghana so it is coming in Bassa correct 4x4 V8 no money and ya to talk them one won see go to correction tie yan go to correction aman ko go ja say o de sikam ebre indirect it one more than common sense what the a beating for war and this kind of brain instead of sending the money to church. Na say apostle ye share and someone ebeba edifa heaven edifa hell ehu na ye nim say ye den a bible so ekire eye sa say ye den a say nipa atemuda wo honom nipa ewu a Kristofo wo mo bia ya wo mo kọ na wo mo nsusu a wo mo edi wo mo like wo mo nsusu wo wi asensusu wo bia ya wo mo kọ say di nim say heaven and hell you say do ye papa na kọ heaven na do ye boni ana so do ye won di nyame mra so wono na kọ hell na ama ebinum nsusu share gospel artist ni bia oba abonten ye oba abonten ni nsem odi atu idwa na teto wo kire mu a the fact say obi atu nyamenyom no guarantee ni pa ni say enunti no obekọ heaven ana ana say so for ekenyamesem wenti na guarantee ni say obekọ heaven efa won ne boni ana ni sinto ye ebi but that's it. Oh, Matthew 7 verse 21 Jesus said it's not all those who say my Lord will go into the kingdom of God but except those who do the will of my Father who is in heaven. Was it no biara was say ewurade no and obekọ soro aheme na de oye meja wo soro apedie asori eye kono de enye nyusu ene ni pe bia otewi ase a oye bibi na enye nyusu but by doing the will of God it is obi eye sofo obi ye asori ba obi ye hwan no cheche nyame asem o tonum di nyame aye etun yankopon a saa nipa de o ye ni nyina no eye na oye nyame apede. And what is the will of God? Search the scriptures. Bible the nyame pa nipa ya obekọ ene hia yesu nye ni din na ye bọ no ne hunya nye ni din na ye bọ no ne hia no o se ni papa wo won hyehyeye wo mra the will of God just nyame mra ene ne hyehyeye the commandments and the laws of Almighty God do obedi su no ene obekọ so a no mo a wo to wo de no ne de ene o de ye o business ene o mo penisika ana me boa o mo penisika enti eno so want me enyi nyankopon hyehyeye so dia de wo ye nyina ye kwa osofo wo gina so de mu preach wo kasa wo ye bibia kama na so wa ni nyankopon hyehyeye so a wo ti akọ nyankopon wo hwani pe ni se wo beti asore eno oba nso anya asore wo kro ana se wo church no wo be fa dia ko be church no wo hwem wo ma ye de wo pe eno wo ye fi ya no ye fi unje we exclusive ba unje o aka bi se ni freni e kire ni freni kwan na o mi emi nyina ko tamrem Matthew 15:14 the kasa so it is only one more hell no ye dey o ko bi enti na bi no say ha bi bi eni ho na ha bi no so won ko bi enti wo so a wo pe kwan ko no wo se ni ho enti ko ba bi tana o su kwan fu untimi hu bi o Matthew
23 verse 13. Mamika won fanjo. Asani ya to aso. So Matthew 23 verse 13. Put your same papa Yesu kawa. Was it Munie, more telephone Pharisee for your for sa moto osoro aheniam e ni penny na mo amunkum na so wo maye kom mumma wo nkwan e ma wo nkọ wo moto osoro aheniam ya tum pen e ni penny na mo ade o nkọ bio e na wo nso a wo pa akọ so no wa tum e ni penny so nti wo nkọ ade dira chezo e nsema wo kan heavy yo we ni wo they will tell baby as you use one day for Bob and never tell Biasi. So, the heavy beer no, heavy no fighting, and finding a one. What the tennis are, and you want to understand what you want. So bad, Ubachi. One more go, now move on, Papa, go on the near break, having when you're a copper, girl of near break, and you say, who a chill, nipple home one, who tell Biasi Bob Bra, oh, you see, you will be. Would you want to say, and you wouldn't tell us some more? Oh, we don't say that you will be anymore. And you tell me you know when you're doing a toast, no more, who are not caught. What toast right in, oh, depending on one cop, the year, Nipa is all open, uncle, one more uncle, one more say the kid, second Peter, the kind of best friend, my friend Cindy, Miss Roman, and Twasson Chelsea, not any pay. Second Peter. 3 and 2 1 to 3 was it not one any blessing and na da be pem hom faso woman no any blessing and na das e be pem ba hom faso nti e give what for years kind so me ba no man yi ho en che chire bi ni sem bi o kan che so mo ni bi o ho so en no any blessing and na da o mo da ka ni pa a pem ba hom faso e ti o kwa so na ska bi o ka se bra o de be ba Omo jini pa usi kasa. Eso mo say e Kristo kura ni o nya obia. Na apostles say encheche we yi ekoso. Eye den ya nipa no onam social media so anase wo wi ase nkwa de. Ensem we ebi be fa na sum, ebi ebe wura ni tirimu, ebi be gye ho, ebi no betu eye enho anam, ebi no so be make a decision out of ensem a wo mo etie. Na enu tie di nkomodidi ne esie no. Eye wo mo a One Gigi and I said, one bab saying, I bet I said, Minjinia Mindi, and I said, Minji heaven, any hell, Indy, and I said, heaven, any hell, any one. Now, Emma for France, so if I edit one, and more can say, I heaven, hell, anyone to a more bomb, my brother said, they won't pay. And then I'll bet me, I can't add the actual community to our so far, no so now. One my own say, as I saw by Eddie, I see a baby, Dini, and Yesicano. Now, and so they were foot to our warfare a year, and so up to the lady, you may know, SCR, and Yo, Sigabe, what's it? Yabu Waka said, you have to Psalm 53, verse 1 to 3. Was it Oje, every sinner come and say, when Yaku Pumpi was saying, now, when yet and we are dear with Chili. Ubiele ni wa woye papa. Hallelujah. Amen. With all plans guy say bebre. So, o se wo je ntwi e mo se na komo se Yankopon ni ho. O je ntwi o dia se. Se enu na sande ko e se kwase am tani. Obi e wo ji pa. E mo ka se Yankopon ni ho. Because o ga se help ni wa. O ga se dan ko ni wa na hwe Nyankopon bra wa ni wan na se Nyankopon tu ni ho oh yes okay na so chere se nyame oni ho no bie na o mi wa mo kan na won sam no wa kan chere se o nyame bie ni ho nti obi a mo the life mo peli sika obi a mo no bra won ye di ope so ta se eno so enye yi se se oni ye tira abasa ne se obon sam o mi because oni se ne bi na ketia Okay, Revelation chapter 12, verse 7 to 12 now. Or say, Mra and Tokwesi so Yankopon told one now go go assassin so. And no catch and say, one more assassin so me. But some of them focus here, if you say black candidate, 8 years. They say, when you say the time I shout. And to probably no number one, what they treat a Christian for.
in short no obese ogu Christianity in short no obese or destroy Bible on pese enipa making Bible and on pese nipa ebenya enkwaje Kristo for be call heaven so it was antichrist and oye anti-God anti-Bible just so against some because who this and some way eye duma ebo urade e Kristo dia enya benya kwan akọ osoro ahebe what you say enti won pese obi akontinue wa yire no ho se o si kwan enti wa yi nipa bebre ya wasoma wo e was asase so won nye enti ayi nakoa o se kan Paul apostle Paul ona mo so ka se bi 2 Corinthians 11 13 and 15 was in the sani pen tienio sani pen eye asomafo atonfo adwumayefo na adaafo a wadan won ho aye se Kristo asomafo na enye mama if Satan no arampo edan ho yese edan ho yese tenene asom empo dan ho yese han bofo enti se na asomafo so dan ho yese tenene asomfo a enya de kesie bia de be wie won se de won nyuma sitie so yakoba ka se na wie tese bonsam wo yi so clever wo yi so wonderful ne ho obi otimi dan ne ho o transform ne ho as an angel of God at times into ogo go beto go so dai bo se o hu so abofu shiri da no kasa no a che obibi o ya ba kase yakoba bofo na aba enso na Satan no dan ho wo pe wa da wo e wo o say you ntimi no adan no o say ne nkrofo so tim dan wo ho eye se tene nya so mpo a o say ya de tie ma ne nye mo makra na sa no tie e di ntro ne de same no ko ye abos na wo bon no ma ko ye of us wo da adam ne de ye ama se e dia ye nipa e tu yas ene yakopon say o be restore kingdom no ba ene wa ye no ho wo ye na de ene wa sa ba mu say o be say nipa adwene so enti asofo no ne mpanimfo ene nipa wi ase achechefo ene nyamsom se ne esi aye no be ka che Ghana fo tin obi an je no ho den na Kristo fo mo bi an pa ba jiram o se ni obetuma jiram akokoro wiye no ono obeje no kwa enti mo nhyam ho den mo ma obi an fa na ada hu ensem mo adwene na fa ba bu mu nsam ye adwuma no ba ba bu mu nsem eso won fa ye adwuma no mu ye ya ne life wa no obi a pen no befa ye ya fa Kristo ya fa Bible ye ji Yankopon ye ji Kristo ye ji nyame asem ni enti awurade onwa ye Kristo fo mo nhyam ho den na Yankopon ya fa wate enti obi ye nsu mi da mase mi ma no besia na akire no next time ya to aso yo mi da mase mi number ni 0544 262614 0544 262614 and 020 70200011 020 70200011 Inshranka Ghana mine in money paying our use. Amen. Amen. Apostle Nyame Inshallah Bibi na ebusi kwa ha na bebe ma ye kwan ma ye de adwumadi esi someone subscribe to your channel na ye e fa ma ye like videos na share on the social media platform so bit me so follow ye we IG page and Twitter page so @tumagh_. Adwuntwe a wo fa ensem no hono won so men si ho kwan sa we de ebeba fa bra e we comment section na emrepem no ye be kenkan e de amam ekwes kapa enemy de desene ye be sane makram